Abodom de dom nti uhwe di na tete no na ye boaboa dom de tai asantimenti se eduru esa se asantimenti kosa ye boaboa dom de tai chi nti ni abodom no abodom kase eni jachi ye nuafo na abodom ne kase ye ntafo abodom ne panyini na kase ye kakra na jachi ye nua tewia na ye nchifri atwaboase 21st March 2024 na era ma me akwanya amisi bibi chere no ansana era something e be ma mekwanya ama me CBB a chere no na me ye adwuma wo Prudential Life Insurance me ye regional manager mimi gidie ni se esonfoforo bia ba bia e beto me nananom de nti me nana no musumo na no ana mesum Santimanso TV yeso mosompa times are changing. Ghana mine, mabusia panyin me so asempa na nam. Kane na ne yetitie mo rem, ne sidan wi anaso moso no so adane adesoa. Enne de Adabov company e wa santimemu abedom yen. Amedan so bo ayemre. Enchanse awodro apapapa. E wodi gudan so medan homie. E bi de say long span self lock, IBR, housing standard, hero tiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, afei roofing nails. Ni nyina e dan e honiema Adabov company e de abeboayen. Yon office ankasa ewo ehwea overseas junction ena baby adwumaku factory nankasa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo di sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a obetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov company limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpiti mpirimpi mama ahwefo nyina kwa aba edo aba Asantemanso TV na ene no eyade se yetutu anamo aba na yanko bebia se abodom bekwaya abodom eho ene yetutu anamo ayaba na wahempon kese a owo ene yaba nna so se yene no eba betwetwe enkomo na nana eba ye no ahokeka ene no ma ekoso ewo kuromo no te se wodwen ho kura wonte ase wono oye ebubuafo nyina enan sanso ene oye nifrafo nyina eni oye kunafo nyina ekunu ene oye ewisie nyina epapa enu nti no mempese meprem ho na mea mebodin na afa kofa asema brem nti no meko na ho na mama nana abonidin na afi nyina yehu nipa kese a ene ne betwetwe enkomod nana wadaroma wedi onana yabamu akwa abadu aba Asantemanso TV adaroma obobo widi ama me ani nipa ko a woye okay yedi ka meda wase wada oni waduma fu nyina ase ye frame nana kwabnanti ha mitosumienu abodom hene na nana wadaroma wedi ansa ne ebehye ye kasa na se enkomodie na ase kurampo no edin abodom no kura no ase ne sen okay abodom de dom nti uhwe di na tete no ne ye boaboa dom de tai asantimenti se eduru esa se asantimenti kosa ye boaboa dom de tai chi nti ni abodom no abodom na chese mo boaboa dom ano e di aboa wote kokoso ana ase skejo kofi akọ eko ana wadaroma akonwen eye obo entombe eduanafo eduanafo yeah eduanafo good na wadaroma yenum se ohimpon bia komensia wo ahemfo no fedom no obia wuku a odon wadaroma abodom hene se oduru mensia ahemfa na woko okay iwo benkum fekuo tafo hene ni ye fekutire enti abodom okomensia abodom wo benkum fekuo okay na wadaroma akunyen yese mo yentafo na ase mo yenuafo onua kase ani gyache na afi abodom na chese ma ye miensa endondo na mpacho abakwase mo etechire ni sen enokre abodom kase ani gyache ye yenuafo okay na abodom ne kase yentafo okay abodom ne panyini na kase ye kakra na gyache yenia tewia kitwa memfukanse kitwa uwo na yenchifri atwaboase okay ene ye bae
na Kasi eka baby owo Kasi Kumasi Kasi sisia na abodom yaso baha edi kan abodom ni Jachi nyina ne baha ansa na Jachi efri ha akọ ena baby Jachi ewe nti enokre otia sabe pen wo enuafo abodom ne Kasi se de midi kan na ntafo ena Jachi yetewia. Okay. Na wadaroma emprempie no ya na nchechemu anase ntitimu base ya. Bo ho ye nuafo de enso no. Bo duru ba bia na mentem ho ase wo mo nkan ne sa no man. Wadaroma sesemre am no ka sei. Onuanu mu nyina moda so ka anase nchechemu bi wo. Oh, ye de Nyankopon twedi ampon ne nananu mu nchade. Ye kro. Se o hwe sebi tama Ira Santehini ma mekonya se me besi bibi a kire no o se Kasi Jachi omnyina agina menchen si Ira bodwa ne yekwa yekobom ye miensa ba konkonya ba ko bibi beye bia ye nyina eyebom nti ye de nananu madaroma Nyankopon adaroma Ira Santehini adaroma yakabom ye ba ko ye nyina ye wo ma obia. Nana wadaroma wedi senia otumfo hye wen monyam no menum se eyesa na wonso de monyam hye no ma yewura na wadaroma obetina kunwa isu no ye wo se afe ba kuma na uwurei na ya na ekoba ne sa enoma de mebiri wadaroma uba ya afe na wanya afe ba ko no eni emfie atwam ansa na obefa kunwa no eni wa afe ba ko a wodi abefa kunwa nsunsu be ni wo. Okay. Yes. Said the kind no correct. Me by 21st March 2024 na Ira ma me akwanya am CBB chair no. Until 24th March ye chair me ya any afibako. Na say me bano na abodom sabina entise ene. Okay. Na edikan kroya kran kabum ni biniwo. Okay. So nanan madaroma Nyankopon adaroma ene ebaye timu se akai nyina ho abom se abusua baako eba so ne nkunya bebre wo ho ayensisi na me adaroma ene nanan madaroma ebaye etimi asisi se nkunya ni nyina ama akakakra bia ye de beka ho na bibia awi nti se de ura bodom kwatimu se from afoforo me gidi say bia uwie no wafa kroma busa omo abeka de wo machiro. Na wadaroma se ekoba se akonwa bi to a ewo mu se wo se enkabomo ba emprempie no ubekom no ebia na nakura se enye wo ya bo se efekuo bi na ebia akonwa ne enni wo mo nchen no bo se mentem ho ase wantwi wadaroma obaba fa akonwa yi fekuo ba kwa na kunwa ni wo mansa na obefa no wona omontam tese. Oh, me ni omontam kama se Santehini Ira Santehini obua asema wabua dia obeye de wa monti nyina na ensesa. Okay. And utie ya Santa Ira so ano asema na bia oka enipa bom nti se mpo enemi na Ira de tumi na mamia eno nche se meye omo ha mepamo o se metwu mu nyina ebemi ni nyina kabom ni mpampija abodomai nti ye menu omo fine omo ba eba me ha ye program bia omo ba yeah ba kunyane de se de Ira Santehini ekire mu no ha na ye bedi nti mina midi kunyane se ba omo nyina eka ho ebeboa ema bibia ye kama. Okay, na chese wantwu bia nim yehu se yewura prekope omuhu omoju utum se yewura prekope wonso aju omotum se wonso munyina mo ye nuafo prekope. Oh fine. Na wadaroma ansana oba bewura ahenni mu no na yeko abrabo mpa adwuma ben na wo ye. Okay, me insurance practitioner. Okay. Nti ansana Ira Santehini bema mekwenya ama me CBB a chair no na me ye adwuma wo Prudential Life Insurance. Oh, okay. Me regional manager. Me guso ye minjai me ye adwuma na se me sa esom me na nanom ka ho
nti na me kasa na me yɛ adwuma wɔ insurance company life insurance me guso ye me njai nti me yɛ nim no me yɛ adwuma na me sɛ som me nananom so ɛsa ka ho emprempre no sɛ na wosi fa wɔ adwuma no ne ɔsom yi afiri sɛ akɔyɛ adeɛ mienu sɛ na wosi fa no ɔha wo ni wiase bibia no ɛwɔ sɛ ɔplane nti me no na wotwe bia no me wɔ boni be kan say me activity plan. Oh, okay. My schedule me plan. Nti minim say eda say emre say na meye. Okay. What you say? Nti ma hyehyɛ no say de be ya menya mre aye madwuma. A how be ani hu. No me say nya mre asom me nananom a eno so. Bibia how be ama ho. Nti ni nyina gina wo nipa no so. So wo nye well organized. Because when you say only well organized, na ubenya how. But so you organize now to your my no planning say odo undi mra e was so ye say mra was so ye we are. Me gidi say ubetimi aye. Ti say kakra. Eno na me guso amede. Na na me da say enembre no ya na na menum esoma wom. But say an o say akoba say nanan mo pi se mre de ye hu esum foforo nte koba sa ya nanan mo nkonya tuntum no kra no se ye komo mo aduane de ye kogu nsa wo so kra no now no nanan bi so wo mo agyaye ense guo no ye wo mo kogu nsa nanan bi pi se wo mo agyaye enche kra ye wura ote kokoso se otu ohene baako se wo se ne nanan mo no nya de se wo kwa asore nti obegu nsa na na ba wo wasetene mu a etisen wo som fufuro bi a wo som na sɛ wo som fufuro bi a wo som a ɛni nananu mo ɛsom no sɛ ne esiko. Okay, me das mi gidie ni sɛ som fufuro bi a ba bi a beto me nananum de. Oh, okay. Okay, I see. Okay. Nti me nana no mo som na no ana me som. Okay. Na wo si wudi hine na wungu nanam sɛ na wudi hine. Oh, okay. Nti me de amane ni amamre mentoto na se. Okay. Said the mirror Santa Heneka no amane ni amamre de eno de eno na meguso meye na metoso aye. Nti se megu nsa me konkunya dem meye ni nyina. Okay. Me kashe na nan menu nyam se me ba afi ba ko yi. Mintum da. Ye wukude akweside biara. Da bi ehu hia se wo se ya amane bia me beye me se begun se bompae de makro no nyina me beye timi tumu da utu da bi mintimi krantu yo na me da se emprempie no se ohini bibidi ade a ya na ne nananom ana se empanyifo mo ahemfie no obeto wo empanyifo ni bi wo ho a obeto wo enti ekoba sa ya na ohini bi wo ho a wonya wo hawo ewo ne empanyifo na obeto wo mo ho ebu okra ohini bi wo ho a na anasa nanan bi wo ho a no mo pe de no odi wotiso na asem eno de wotiso ni ho na wo waba me pa cha woni ompanyimfo ntem etisen omomo yi. Okay. Minimi mpanyimfo ntem de eye pa. Oh, okay. Na me kan wi ase bibia be bia no o se o hwe de wo ye beboa. Okay. Said o kan me ba me betu mpanyimfo ni bi wo. Me betu bebre. Me ba me soma besi bebre aka ho. Ba da bia sama me ka kire mo ne se ye nyina ye baako. Okay. Se ya nka ye ho amoma bibia ni wa ye betimi aye. But I say, it is said to be me by and I may know will be better new will be quan. And then I fear by KB Gusoko. Can't me crying a day was a but so more motia say. Okay. Say yin na ye wo wabodom dimo. Near Santimine dimo. Okay. The aye a pija bodom mine, I may be a Santimine any ye here. And yet say personal interest, Debbie. Tiano dear, senior. Uba wa mi mpanyifo mi nyina obiawa ene ade na okude obiawa around nti mi ni mpanyifo de ye kabom ye soma bodomai ene asantemai
ya emprempie no kra obehwem yes na na kra ebia sebina na wani ma usa ye ni ye mpanyimfo kra ase no asembo ye beka na na so wonfa asembo asem sei sa wo ha no ya wonhye bi enkunyasem de mfa age ho okay kunyasem ne ye kanye enye age na nanu nhihye mu no no mo de ma betena ho okay sabi ye wo omo a omfie wani mu cheme enso na nanu na de ma betena ho enti enkunyasem ne ye ka enye age mpanyifo ni nyina omo gitum sa ti ani die ni ebu bia wo so mo de ma me omo de ma eme se oye na ntwe ya de mamre ni amane ese na sa na ebe ati ase enti enu de enye problem age de enye problem kra nana we de wadaroma ansa na me di wo wura mu yenum se ade ba akopa a ha adwen pa e galamse ubai ansa na ubaba no wasase so no na saa no mani bi ekoso na se bi koso kura na obedi ade afe ba akoni no ede ba na mo ene watu afam se ura empene so ede ba na mo tu eno kra me dasi se galamse de ya santimam de ubehu na we ye bi wa ba ni nyina wo so ma ho kwan a okay ena ekoso what I say enti me ba ye no me kai me first job a nenye dwabompo me first asetena me de hia kuro no asam be to manim se me wura galamse ti me so me galamse galamse ko ne de enye nipa ba ko na eko okay but wono so ye wa famudia eboa ti me baye ma hye na se bianye galamse wa me kise wo ye galamse no eno de endo bema aban mufo police for cause nyina aban etia aban hihye en etia ewura santene so hihye so se etia enti se mi buso kwa dan se mi andi mi wura so anama de ma me so ati ase enti galamse de ye try say ibe ye free ba se de me kan no enye nipa baako yenyina obia wo role to play aban ye na afamudie no ahemfo yeso enye ya afamudie ye ya afamudie me gidi se ye betimi etunas enye nipa baako na betimi anam dase nanam minum se enemre ewo mu die ye nkwakon entokwa no ye jai ni momo no ako a ahemfo moko nyina no akohye enwomasuam mo de sia de bibia enwomasuam oba no wadaroma ebe enwomasuam a abodom community ne de ba de an wa ya aboa okay me dasi se me baye no me kwa pro ko school se wo abodom no enye abodom kronko a ewo aboaso ka ho okay me wo adwuna se ka ho me wo dotom ka ho okay me wo asokore ena odumase okay na je say enkure chase yes bebre ti me baye no kwa pro ko bia so ko school mutie obia problems e wo na ya start ya resolve okwa abodom basic schools ne wa no any JSS na sabi omo board a na trust okra no na ya tetede ya cement ntugu na as a host to into the truck na truck ra na akusim enti me buy na ni ya my yini ya formica board okay yeah and no ko hosisi ya we ho ni na ho me buy so na NGOs bi so a start project kakra be na watwemi ensani ya commission 12-seater washroom I mean standard okay I factor in disabled cra ni nyina so school mo nti problems ni there and challenges in there also ya start yen kakra yenwi ti megidi se adofo ne abodom man o mo akwantu mo fi nyina yenyina kan ho boma yebitimi ayeni nyina nanam dase minum se ura wate kokoso wo educational fund bi ewo ho ya wade eso mobruhufo asene abodom hene wonso bae yenum se ye den ba bia challenges wo sikasem ho
me pacho bibi sa ekoso se bia obi a woni bie no so tumi ye wo enhye bi da ho se obi a woni bie no nana true education a wotumfo de na se nana na nkasa bofotuo bi ode boa omomo ni bie ongo masua okay sisia de ye bofotuo bi ama abodom okay ba se de wokan ira Asante educational funding se bi enye for Asante for kra me wo university me momo a se bi omuni Asante ni twaka bia so na omo ye beneficiaries what you say enti se obi edumra wo se ye pe ya access dem obi a na mo bia wo sie tu bia na ye betu but eno so nyina ka do ni be ka say ye vision okay said ye hwede ewura ama Asante ma da chi bi no ye so binya educational fund bi ama abodom oni abodom nkru etwa ho ahia nyina se be ye nkwala na e ba no ye so bitime dia boabo ti ni nyina aka dwumadi a epesi edi no ye mre na nso ye so a beti enka na me da se mewie enwumasu mu na nkasa menwura wa nkasa mre obedi ade afe ba kwen mu no mpacho abodom man anase nkura etwa abodom ho ahia no ede ba de ena obi betumi de ne sese ne bo se ye na na bayi afini obayi wayewe nje betumi de sese ebo okay me da se se me bayi no me can say one of your biggest problem na ahimfi okay you ahimfi yeah banso ene say the kind ene yonkokum bi enokre ibia ye mpuntu enokre we hwe abodom na ahimfi no na kase bo ebra kaka nti aseli asay ya started okay started more than ahimfi me gidi say emrepemono na me yadum ni wia mo amudi mo fidie beba aba behwe na ma san nti ya started okay agidi yokuso ne ya ukudenti no manya adwuma kamba nka me so mbuso ya adwuma na me yadum awachina beba abeto aso ti kase no aside enyoma nketenkete a ye budwa ye we di support eno no de we can say a recurring the BIA but do capital project ye NCC dia eno ni ahimfina ya sase okay na se ye fa ne se wia enum se afe na ogusu afe ba ko de na che se mre na wani mu no edoso woni so ade hunu pa se na opese emre bi ebeba some years come no na say some years obi beba no bon se abodom se na opese odi abodom kudu no cre na ni so ade hunu pa ni say abodom would be the preferred destination for anybody. Wow. Enye sebi obi ofri abodom nko a even na hoho nyina be pese baba betina abodom. Okay. Na be dey do ho so here a lot of developmental projects. Sure. The manisu edi hu say betimi develop abodom amna du bia obi bia konbedo say minya abodom a metina. Until you know it entails a lot. Okay. From infrastructure, I mean education, whatever, schools, hospitals, into a long-term project. Okay. Yashasi, kakra. Put you in your man. Say be ya niya even nursing training. 1 hour. Yeah. Into ninginaka. Ba me buta ni say ibedum baby no ofin. Me free be kwa Jacob. Oh, send me here. To be doing baby no. We 12 Jacob abetena abodom. Wow. Sani yesha. Okay. Na me da se we waka odi ensuo mu sa ensuo ho sem efa gyanan bia efa yapomdin ho no eno ne noma enkro mebiri wokoso ha ya na kyese ha adwen ene nkane asem no oba ya abodom de eno so etesen. Oh yeah. On say ekro na ebai ekro ni yekase nti ensuo sem ye wo stable ensuo wa na ma supply gyanan ebi wa ha ba dada. Okay. So the American no ekro na tre nti emu be hia se ye be bi aka ho ani nyina no enye dako edwuma
Okay. Yeah, kakra. What I say. Nti I say kuro ni emu buy ni de. Yeah, dey asa project no. Obe be kakra. And individuals and these NGOs near the timi partner omo na yaye na de aboa kuro no. Oh, okay. Na nam das emprempie no ya na bi eba ni mpesu aso bo se woni mra se bedwani no wo ho no wo so mo ntam engo ekoba DC ene sa no ma yenum se eba mpontodwuma so a untumi nka na onyi wo mo so emfirim na wada roma wonde sa empanyifo mo ntam tesen. Oh, me ni o mo ntam ye. Okay. Me ni o mo ntam ye pa se me ba na ban dada na etwam no na mo na woso. Nti me ba ye no DC ya no order obachia me. Okay. Obai e bon komo MP na wo Joe Wise ono so bai. Me ni ntem to abanem se do wi o mo beto abanem nyina o mo nyina ba me ha. Omo ba ha me e bon komo. Obia all the political parties including the independent candidates. O mo nyina ba. Okay. Assemblyman Wokroma oba da bi ofa from frame da bi ya ma yedi nkomo. Na bie map na to. Me butaye nyina yesa abodon be pija. Abodon be develop. Enti bi bia ebeboa ma abodon be develop no. Na hona me interest wo. Okay. Ti me ne obia entemie kama ba. Na nam das we de akofa no ba mamu se wasem we ya na emprempie no enkura hodo pie no afibia so a tumu se enye kura ne wo afahye bi ye wo home coming bi ye wo sa no ma na emma wo mombo achichi ni benche nyina wo mutumi ba na wada roma wo bae waye bi na se wunye bi so a ye wo wo ani so ade hu se anase ni so se sa de ne bi baba ye bi me bae no se ohini ba wakubudwa wakoside dikai e born last year October. Okay. You know, a done by pa na ise ye sise. Okay. Ye plania to afibia no ye beye na bodonfo wa kwantium mom baby ani ahoho ehun nyase ufra bodom ko baby a obi a so betimi aba nti rebo ni beka se eka ye list of items aye ho nti me gidi se duru a ye beto ensa frem se mo de baby a mo nti ye beto ensa frem na mo so mo de mani monyam abeta echi se de be ya omo asabi o man timi amana ebe hu de course nti ye obi pa ebe na nam das we de me enche me no bewie na mama fa ko social media no so kakra se nanse yewura opem so ya na ogwo se ahemfo ni bia aka no ya o munni ebi o munni asanteman no be hu yewura no mo kaseti ha no bo hu yewura na fa akoye ntokwa yewura ne nukure dia wodi ti na santeman so no eno na ama ne ho abatan na se wotete sansem se ya nana dana woje ne se nukure social media no ne ko pa na times wotete nsem ni bia wanya ho abutra na oso wakoso so you can't say me say two wrongs make no right the omkeka de nya omkeka yedi ni miura said the okane nokre no de achichire na santemai emi na yedi so wo problem e wo wasem okay titina ba bia wotie no na yedi awoye yedi ni wuni asem yedi ewura na yesum ewura enti wo so pese o yedi aye wo de se we nya ntokwa enokre wo na aye ne de eni yesum no ana na wo to na wo kan ya ti ya wo de so onim ye na oye ne be ya ya wo de enti o mo de e ka me nko a anka yenka sa omasem kura ati ase obu wa na ope audience keke okay oni so be keka sansem na obenya obi ama na besoso o soso na odi nya ne mileage na kese or reach to the number of what do you call it the views ni ade a ope na nka nsem a ya obeka ne de nka mimi nko ko bi anso o so obeka wasem na da wo sa obi anso so but omunim se untimi ni asantin firi bibia enokre nto beba be kan onya se obeka wa obenya de wo hwehwe that I say nti in a way no
Omo yes I dey no dey achieve one objective so be meet I mean the larger number of views they are looking for. But and some we can be anywhere it will nana meda say we sansem we kakra no me fan for kakra ya na manfo say se wo hwe ye wura otumfo a ne hemfo a mosom sikadwakofe no modoso aden ya na ensem bi say eba a se wo bia mekase bi na mo nyina mo yedin na bia ahemfo bi aka no omugusua na omoto mane yewura na mo nyina so mo yedin se na me ka kire na me no saa de no mo ye ni nyina no nyese bi yehu na wuchie bi wuhye wutokro bi mu o tokro na wuhye mu no kra no wo se wani so okay na me na me wa santeman mu no am su mi rana na mani so ni so do ati enti enja wo mo nim de wo ye asante o asante asem na wo ka na sa na enja wo no mo nya de wo ye emre pamu no de wo se bibia beba se wo mai ni etia ti re wo nya botre mamu fi wo enja wo no mo nya wo dede say mo can say the empty barrel make a lot of noise. You don't know what it is. Yes. Ja mo no mo nya dede mo nya wo ma de emre pamu no de wo se si ni ebesi am obi ahu de wo nana meda se medi wo wie no sesi ano wo ba mabuna fam a yesi nuro bi de wo nim red ne sa no ma no ama se mabunu ni pi na mabunu so ye den ye kan ebi nso wa bodom ha efa enubone ho no de ba futuo na wo de ma mabunu futuo kakra me mabunu ni se sa nduboni na mi si so mi hu obi a wanu manduboni awie ni nti de wunni mu kra no fu wani fam na hwe obi a na obosa abra ne bi ene ne tibi etise sa na so pese wuri ana emwa at times wo hwe bi wo social media bu wonse ogina ho no wada enokre na nipa sabi Yankopon abo na wutimi gina ho na wada ano no ede na wunya mi nyima de kro munya wo saade na onuma jesa wonuma da na wonuma yede ede na wode hudi mfaso ne mum yire wo hu de wuye bia se yesuku adwuma bi na woye wo yire hu na woye na woye ni ya wo so ahwe mo aso bitim de aboa nipa ewi ase no anya wonko a sabi seka wonko anka bi kwanka ba na wada enokre aso so pese asante amane amamre yensem ebedura chiri enokre ti no afoka to free yi abedu ha enemy bedin komo e ka wonko anka ma enokre wati ase enti wo so wodwene se wona Yankopon abo wo na waba no e die na wo so wo ya abo anipa na kono no sadi se ready na and nobody no achieve sa objective nti mabru ni de omombo emwa ehun ni mfaso na emom so de sa anwoma no so ba se obi amfa ama obi menu baby free baby ya no sa ban no any authorities now omoye in charge no ya hwe ni ensi ano kwan kasa anya se bedu mrebi ni ye nya mabru mpo emom nye de also omoye mai tiene de very very worrying situation I would say enyina ye kai hobom ni si anokwan sikati den kwa na wope wako friendru woni we aba obi no no onsai na wunya sika no na sika no de bede ti anya de omo no mo nkwa no mo de ba no so omo njai nana ebeda se we de wonsem a etwa to de ma abodom man ne wiase afane nyina wadaroma wonsem etwa to okay ye di kan meda mira santehene ase wo animonyam hye ene akwanya ode amane se mi so mi fa mehwe abodom so ma no ti bibia mi ye bia no eyo no tina no wa me ti yasida na me de be ma no na mada miaminiam kase hene ni jache nyanya asmadom ase ne abodom man abodom panyufo ne
mehima nyina meda obi bia ase yentonko so meda bia meka se enkabom ne hia se eka ye ho bom a de wo se ya achieve bi betimi ya achieve basi anka ye ho amoma intimi nye bibia yemfo odo ene kroye enkamom ne mfa pija abodom na abodom enye krabehwe na bi nka santime nyina tikakra mso de beja ura eni asantema so hwefo nyina eni asantema media vedas eni momrenso odemai esomeda masifa yenya yenana baako ewa hasi na mempese miama boni dinti no beba na kwaba na afi nana abo ni diamaye na wakyerɛ yin ni dibia odi ewo abodom ahemfi nana wadaroma akwaba yaburu nana mpacha apom tisen pomoko nana we de wadaroma obobo odi na afi wakyerɛ we dibia odi ya frame nana owusu afiri odi atuo ye abodom ayere hene na me be mama ayere hene ewa nana wadaroma yewura baaye no afi baako nie wadaroma ode wo ahemfie hɔ a sen na osi hu yewura na mamu wo baaye nneoma asie ni wo maaye no kwan susu ebe ndi wo obaye susu bebraba nsakra bebraba sebi bu sebi konto yewura maaye nankunya bebre dampan obaye wewura sisi nankunya ni nyina kama ama nyina anya ginaye sisi yewura baaye adisi sine ni so obaye wode nkabom odo kruye abaye mfie ho ema yana tinkunya so kura no ama bia sae sisi ubatise eti ho a ade se nuanom ankane no na ntu metime nka wo ahemfie ho ba yewura baaye mama ati ase se odo de kruye no de baaye ane nkabom nti obaye omempuntu aba se bi odinchiraba mpenfo ka se so hinu eba no akoma pa omani tumpon so hinu be du nya omani kwa penin omani se apene omani kwa hin de baaye se bi mbu enam ni nyansa ne no kura wodi enti ama koso ni puntu aba ama abodomman ina obi ani age si bobaye okọ apro mu okọ apro no nkunkum a hye na se nyina no obi ade ani gi na ibu se ni mu sampa yewura baaye se bi konto emputu me koso abodom ya hemfie obaye ose wa fi de mesi ahemfie ende ko ahemfie ya hyase obodwa kata mani internet to buy from ni buy nti meka se yewura baaye na fi edi kan ni de ayi shama abodomai sebi ayi mama abodomai akoso ama bibia akoso pepepe ama bibia akoso pepepe wa abodomai mu mazese abodomfo bia ni age yewura no ma bibia atutu kwa mu sese nsusuye na sin training yewura di hu juma court ewa mu ko yewura di hu juma police station discipline yewura di hu juma na fi ba ko di kai no ma bibiri be abatoto edim se efi afi ko na nim de eno ma bibiri be ba bodamam ti de sare se na kopon ko so nhira yewura no ma de nyansa nim de na koma ne no ko odi bu oman no omtuma no no fam paja bodoman enko ne mu ne nko si de o na de wadase ede na sipa na de wa yebi na yebi ede na se yakobon hia no anayi emo iko ana pia edas mama mewura akwaba na yenya nana baako enso wa ha na nana babo ni din na afenso no wakyere ni dibia wodi ewo ahemfi ho nana akwaba yewura mewura wadaroma mpacha udin de sen me de nana boache boaten be mani fa hene me nana yedase nana wadaroma yewura baaye afi ni wanya afi baako sen na wosi hu abodom kuro no anasa abodom man sen ensen be na aba oh me dase mewura emi sa afi baako a mewura die encheri pi afi baako de enwa but
yɛhunu nsesaeɛ bebree a ahyɛseɛ ɛwɔ kurom na ɛdi kan ɛm sɛ amanfoɔ no anya gyidie bi ne ɔdɔ bi ɛde ama no a sɛ nnɛ koraa yɛkɔyɛ akwasafo dwuma a wofrɛ yɛ a ɛnam ɔdɔ a amanfoɔ no de ma nana no nti ɔmanfoɔ de anigyeɛ mmaa ne mmarima de anigyeɛ nam ɛnɔma a ɛkɔɔ so ansa na obi de hene no na obiara pa aba ɛwɔ ahenni bata ɔbaeɛ no ɛde ahohyɛsoɔ bi ne gyidie bi ama na ɛma adwuma nyinaa ɛkɔ so yɛtɔ so mmienu yɛahemfie a ɛwɔ hɔ yi na ɛha adwene ɛha kuro yi paa ɔnkyɛre nso wahyɛ aseɛ a sɛ wokɔhwɛ baabi a waduro a yɛbɛtoa so a ɛsɛ ɛbɛkɔ anim ayɛ wogyidi sɛ nyankopɔn ma no ahoɔden na ɔma no nkwa a ɛnu bɛn mfie mmienu no ɛbɛhu sesan bebree a wɔde abɛyɛ kurom ha yɛ school sɛm ɛsɛ yɛnya non-governmental organizations bi a ɔmo ɛboa ɛsɛ toilet ne nsuo a first na kyɛ sɛ biribiara sɛ dana kwa mu kamakama ayɛ gyidi sɛ nana kɔ n'anim a ɛm sɛ ɛnom bebree bɛsesa ɛwɔ kurom ha se nana wadawro ma deɛ waka yɛ kyerɛ sɛ mo nyinaa deɛ ba asɛm na wɔka kyerɛ abɔdɔman nea mɛka yɛ titi a mommɛmfa mpaebɔ ne yɛmfa ntae ɔhene no akyi wɔyɛ aberanteɛ a sɛ nyankopɔn ma no nkwakyerɛ a ɔbɛtumi aboa ɔman no nti yɛn nyinaa yɛnka bom da bia ɔka no hyia a nka bom mu ɛne ɔdɔ na amanfoɔ nyinaa mfa ntae n'akyi dewi sɛ sɛ yɛde nka bom mu ne ɔdɔ tae n'akyi a na bɛtumi asesa kuro yɛ ama yɛn nana mɛdaase nyamesrɛ wo daase bebree yɛnya nana ɛwɔ ha na mempɛ sɛ mɛpere me ho no maka asɛm biara na ɛbɛma nana kɔ aba nana bɛbɔ ne din na afei wakyerɛ dibi a wodie ɛwɔ ahemfie hɔ nti wede wadaroma menkɔma nana kɔ aba nana mpakyɛ akɔ aba nana mpakyɛ pom kye sɛ nana wede wadaroma wabɔbɔ wo din ama me na wakyerɛ wo dibi a wodie wɔ ahemfie ɛfrɛ me nana yɛ akusi bɛma inu ntwafoɔ hene utumfoɔ brempɔn ntwafoɔ hene nana yɛhwɛ a yɛwura abɔdɔmman hene ɔbaeɛ no afe baako mu ani sɛ wohwɛ mmere bi atwa mu ne yɛwura nso baa afe baako mu ani ɛnsesan bi wɔ papa sesan wɔ paa sesan wɔ mu ɛm sɛ yɛwura ɛɛba yɛde anigyeɛ ne ɔpepa ne nyinaa ka no ho kɔ manhyia kɔsuaeɛ di n'anim ɛhyɛ ne bɔ ɔno nso ka biribi kyerɛ yɛn nso ɔba bɛboa ma kuro no mpuntuo akɔ so na nokore nie yɛn koraa agye yɛn nsɛm fi sɛ wohwɛ ahemfie si hɔ yi a wohwɛ deɛ ayɛ a mfata but ɔbaa yɛno ne adeɛ a ɛdi kan a aborosan a ɔde bɛkyerɛ yɛn deɛ koraa ne nim sɛ bɛfa berɛ sisi a nadaroma ne mpanimfoɔ nso mmoa nkakra sisi a yɛwie foundation a yɛbɛ casta afe no wɔstate adwuma no kwade afe mmae so wɔbɛdi akɔnya no afe no but wɔstate saa nom no kwade afe mmae na ɔne nim sɛ bɛfa berɛ kakra nti nokora ni yɛwura wɔma yɛ adeɛ wɔma yɛ adeɛ adeɛ yɛwura adeɛ ama yɛn no wabɔbɔdɔman yɛne bɛma wɔ fie na futuo na ho brase ɛwom sɛ ɔno na ɔda ya no ba ɔno kasa asɛ wo kora yɛ ɔhene kɛseɛ kyɛn no ɔbrɛ ne ho ase ɔtuyɛfo asɛm ba obufu kora so de dwabotrɛ na nti bɛma deɛ afe no a wodi no deɛ ɛyɛ paa aboa wayɛ adeɛ sɛ ɔka sɛ memma no percentage a 100 ne ntam fɛ ma to da memma no bɛ 98 wow nana mprempi ya na ɛkɔba sɛ asɛ sɛ mpanyimfoɔ a mowɔ ahemfie no ebia mo bɛn na nti ɛna mo yi na yɛ sɛ nsɛm yɛ wo kan saa na abɔdɔman so agye ne esifa sɛ we wabɛyi ɛyɛ am sɛ mo sikrum sɛ asanteman deɛ mo de mpuntuo deɛ nam yɛwura mo no honti mo nim sɛ de mpuntuo deɛ wo de mo sikrum a abɔdɔman bɛ de danse na we sikrum mpo no mi nya danse wa burukyire wo nkonto mpo no sim danse wa burukyire we deɛ ɛwɔ kyerɛ ya me ko betime de kyerɛ akɔkyerɛ ahemfie na na bae na no ma bebere wa ahemfie ha na asɛ yɛn twene na asɛ fontom kra ne ade nyinaa ntwantwene nyinaa na asɛ ni nyinaa oba watɔ foforo
ne also repens o kan asem bi na me ka che na ntwini wato bi de nya dade ye o se de bitwafo ma menye eno ye na nanom de agu ho wasan a repair dada no na nan du wasan akamono no ho wow enya se bia mene no wahanti na bia me ka yen de igina otumfo no kan se yebedi no kura na me futupa na me kwankyere pa ba do ba ka kire be me bia oye se o kasam kire no no kasam me ya o kura bia oni na so me ka se ye ko school Osman ase nko school no dia ye ko hwe ne bobo na manye me call be am wa me buy na baby promise no mama office ni nyina no so mpe meka board atwo so no school kra 2 per the request here by school kro nyina wo ye ni nyina meka no ma wo nti de me kra de wo ye ana ye me fe kra ka se dura de a se dura de a dura obabeda ha okay my nyina edi ade yatena se ye free nkonya so abai se oni betena se nsema ha ye kuru no ya te ne no manyina obusibisa ya ye ka nyina kire no a de o se otu efo ho a na otu o ma akwankyira no a de o so discount be wuro ma na ya de be bo wa kuru na ma ye nyina nti na de me de me hunu se ye tete ho tete ahemfo ni bi na papa awu kuru no sa de okay nana me de wo wie assemble na wakatwa to assemble na wakakire abodomman se omo emfa yewra ti se de wo ken se na omo emfa yewra me de person kakire abodomman se ye nya ade okay na ebias na kasa ade bia no se one face ka nkoto a ya na hu se hu hina ade sa asumdue yo ho ye se yete ya kasa kaman so anu mpae na hunkodi asemu a onum se enya hu ba so ko sheto kuru bi mu na ye brodu anu ho a na se se na me de nam ho na se na hotom kra na no akura ye enokre nti ade a ye nya no na o se ye bompa isi na me ede tai na nechi na abodoman hu se ni o hina ye nya no se ye nyina ka bom na ye ta nechi a abebuan na ye sire nyankopon so mo nya hode ye mpanimfo wa hemfia he o de oba so nkwan fa so ene nete ho okay ade abeye aboa no amakuru no etumpon se wa ade okwantansi samo mokra mo wa ha mo bai santansi Asante Manso TV so na Asante Manso TV free maso ton ababodom ha nti ye mo mpaye na ye de yesi ye bose ye beta na chi awo kwan papa bia ha obefa so a amabodoman agine din no eta na chi na mo so ye damase sa bibia ye fremu a mo so mo ba em se kamo odwuma bebere edi nene mo duru ha mo babu ama ina na fidi dam se we dia waye no kakra bia nim se beduru ben fiu num fiu du no se de ni nua ja ache ye no no pia be kase sa ama mo so masan aba nti yesra kwatenti mamu mabe se mo kwa nananum ni munim na menka mo ho na dwuma na mu di no entumpon na enko na nim was minim se Asante Manso se de Ghana nse enokre utumfo nkwaso abodoman nkwaso abodom hene nkwaso ya menka mo ho bibire yeda so wa abodom na semre menya na na baako e wa hase na meko na aboni din na fe wa kire dibie pa wadie wo abodom ahemfie na wadaroma memo ha enia na mbaja popukra se ikwadum nyina ho ye na wadaroma obobo din ama me na wa kire nipa ko a wo ye anase dibia wudi e wo ahemfie oya die e frame nana ya adonfe mina me awodom twidam hene nam saye aduna sidikuro sanity ana medase wadaroma yewura bedi akonwan afi ba komani sen ena wosi hu yewura amamuru afi ba komwa yewura bedi ohini ensakra bebre na ba abodom ememu ha dedi kan pa ye ba kon ye se empanifo ni nyina ye ba kon ya no akọ benkro mu isu ade mu a nyina no kọ ba fefe kama
ade a ɛsom bo papa ama nyinaa anya akoma pa na benifo se wonya akoma pa na wanya ade pa nti ba ko ya na abetu emu no ama yenya ade pa ade Awurade abɛkyerɛ no na afenso ye hye mu no so nyina kɔ wano se fa se kwaside okude nyina tibi gbabu ano tutututu no mama no nyina ye fefe kama de to so ehu se abodon be pimpona efiri yankasa de se nyina kabom ye hwe kwankra fa so a ye de ye infenum de von plan de anim no de be siko no ma abodon ma nyina time gina ye na so ma etimi de se de na esika no na pese odin se to na djuma ba botamu ha na mema wa ni mema obie na nsem djuma na na etimi ba sade a na de asubien so na ba awodon ma ti na ba de enoma bebre asisi de entimi nka the important me kan ne asubien unity a aba no ba ko ya aba no e change biara nana medase we de wada roma se ekoba ni se na nana no nyina di adanse se Awuraba asubie na ode aba de ene di asem na wo ka kire abodonman ni nkura atwa ho ahia de meka ne se abodonman no me yen tenase se no ma fa be ya and I'm says you be a by community. But never can say, into the future. Okay. You any future. You prepare no maybe for that. Say, 24 say. So for say, what's not numu or Gokrabemo. It's all be a in there. Now, one time, Mamma Hoprano and Sana, I could be a behind. And if we're more in the infant Bencro, in never. The but me at national view. Ye mo fredi achieve no obi ebenyame my fefe nana medasi ene wonre meko na makoma menana akwaba na woboboni din na wachire ne dwumadi poti a wodi ewo ahemfie nti nana akwaba mejo so nua nana mpacha mpom ti seni na me adomo wo na mo so ya mpacha yenso ho ye nana we de wadaro ma obobo wodi na afi wachire dwumadi poti pa wodi ewo ahemfie yo me nua me da wase Midin pa de frɛ me Kwabena Kusi. Na oba ahemfie nso so a me ye ohene yere. Ye ohene Chiame wa. Enti me nkonwedi am de wa ahemfie de frɛ me Kwabena Kusi obo odum. Na ohene nso so ne Chiame otoso mienu so eneme. Enti me de midin poti no ahemfie me ohene Chiame. Na Kwabena nti ya bebio. Ne Chiame eneme. Nana medase ye Awuraba yi ne afe ba kumani ye Awuraba yi no afe ba kun wo hu nsisan bi ewo abodoman ana se bibiensi ye Awuraba yi die ensisan de bebre abodom kuro no asensakra obi kura tumi hia ye ka se ye Awuraba yi de nkura nyame ni abodom ahemfie yakondo Kron creative nso asa ya kono. Esanse kane no na menteme ho ase ntokwa bufu bebre na ga wahemfie ho. Awuraba yi de di kan ya woni etena se wo se mabai de atwam bi obi ma ntwam. Ye nyina yenye baako yenka mom ne yanka mom a yentumi nkyekira bodomman. Na nka pese bi aso asanteman so. Enti ye Awuradi kan hwe nka mom wo ka ye nyina ye bom baako. Ma yanso de ye kan yanso ye tie na so pem ti ma ye nyina ye baako eno ba bodom ahemfie na se ye ti ho na ye ni ye ka se ma che se ye ka no se enukurem odom ye ka no kure kire nipa ye nyina so hu se ye nyina so ye baako se ma so twen na kane na wo ho na ma so twen ti kane no beba no bra na ye ma ye botu ne nipa miensa nipa nan kana na hema ho ne wa hemfie ye di asem na wa se nipa miensa nipa nan ye di asem obi akra ba che se wonye suro bia wa hemfie ho ba ye Awuraba ye mpanifo nyine hia ne ye kasema toma obia mobia kire na dwen ye bewie no asa ne nyina be kire nyina dwen bewie no ne che se asem no ye nya asem no kumasibre nti ama ahemfie ho no ama aye fe Awuraba ye ne so ade hunu ba ye o se da bi se msi ahemfie hye
ɔman no animonyam ampa wakekra ahemfie kɛse a ɛnya asɛm ketewa asɛ sɛ wogu so a sɛ deɛ waduro no sɛ wato adu floor level a ogu so yɛ sɛ wato adu hɔ no wagyae a ogu so a kyɛ sɛ ɔse ahemfie no deɛ kwan biara so ɛsɛ sɛ wɔpagye sɛ wɔ mu obi hu sɛ wobɛdi akonya yi osi ahemfie nti sɛ deɛ mpunturo deɛ abɔdɔm deɛ asesa kora ayɛ kama bi ɛbɔ na ba so sɛ ampa nyame na ɛyi na ma yɛn sɛ ɔbaayɛ no yɛhu nneɛma bebree a ɛkɔ so a nyinaa no yɛni agye obiara de ne nimdeɛ na hoɔden ne obenya ne sika wɔde na hoɔden bɛboa de na hoɔden bɔ de sika ɛboa nso ɛɛboa wɔde na daagye ɛboa nso ɛɛboa te yɛn nyinaa yɛasom a yɛboa sɛ de bɛyɛ a yɛnso yɛbɛhyɛ yɛwura no mu nyam Bible tells na niso ɛtumi ɛwie pɛyo nana mɛdas yɛwie ne sɛ awie no ɛde asɛm na aka kyerɛ abadɔman ɛfiri sɛ deɛ sɛnea wosi kan deɛ ne kyerɛ sɛ abadɔman yɛ nsira paa sɛ wɔn nyɛ yɛwura sɛ wɔn kandini deɛ asɛm na aka kyerɛ nnua mɛda wase bebree deɛ mɛka kyerɛ abadɔman sɛ bɛnfoɔ se dua baako nsi dan baako nso baakofoɔ ɛwɛrɛ dura egu yɛsɛ yɛ nuanom abadɔmfoɔ mo yɛ maame nom yɛ papa nom yɛ nua nkumaa nom mabaawa ne mmeranteɛ sɛ obiara fa n'anim deɛ na hoɔden ɛmoa na ma obiara nyinaa adwen sɛ wa mom yɛ mo nyame nhwɛ mo nam so mbɛyɛ mo nam agye ata mo ne asɛ mo nyame nhwɛ ɛno deɛ yɛ mpɛ bi atie obiara fa na hoɔden ne nim deɛ ɛmoa mabɔdɔma ɛnyɛ krabɛhwɛ ɛsan sɛ okuro wo hɔ na sɛ okuro mpuntuo kɔ so a ana obi hwehwɛ kuro no baabi a kuro no wɔ ahwehwɛ kuro no aba bɛhwɛ adekodi a yabɔ bodomdin abɔ na sɛ kɔba sɛ kuro no bibie nkɔ so a ɛbɛyɛ den na hɔhɔ obi ehu sɛ kuro bi hɔ yɛ frɛ na bɔdɔm sɛ yɛwura ba yɛ wɔde ato no so sisia no a ɔbɔ mɔdena sɛ ɔbɛyɛ nursing training a ɛno yɛtu ho anaman du mpɛmpɛnsoɔ bi a gu so a yɛkɔ because bɛkɔ kora akɔ a nursing training bi ne hɔ nso yɛwura fa to no so sɛ mantɛm a sɛ school deɛ ka sɛ school deɛ bebree wɔ ha yɛwɔ ebi wɔ ahureni yɛwɔ bɛkɔ deɛ bebree nti sɛ kɔba sɛ saa secondary school no deɛ a ɛno deɛ ka ho hia na mo nursing training deɛ bɛkɔ kora bi ne hɔ mantɛm nso ebi ne baabi a nti yɛwura fa to no so sɛ saa nursing training no kwan biara so wɔbɛyɛ ama nursing training aba abɔdɔm nti sɛ wɔto nsa frɛ NGOs foɔ bebree a wɔn nso so anya pɛpɛ bi sɛ yɛbɛba abɛboa ma de yɛwura ne nso ade hunu no ɛtumi awie pɛyɔ nti yɛsɛ abɔdɔman sɛ obiara mmoa na yɛn nyinaa yɛnka mmom ne yɛnyɛ baako na abɔdɔm ɛnyɛ krabɛhwɛ de meka kyerɛ me nuanom abɔdɔmfoɔ ɛno nana mɛda ase paa ɛne wɔ mmerɛ mɛda ase paa sɛ yɛfrɛ wo nso sɛ ɔtumi abɛbɔbɔ a mɛda ase nso mɛda ase paa sɛ nso to nsa frɛ m sɛ me nso membɛka me nso ade hunu nso mɛda ase paa nyame ɔnka mo no ɔnhyira m yɛbɛda ahwɛfoɔ nyinaa ase sɛ monya aberɛ na afei mogye berɛ ɛma dwumadie ɛbɛfa na abɔdɔm no afei yɛtumi de aberɛ mu na sɛ sɛ mmerɛ deɛ sɛnea meka no Asanteman so TV mepaakyɛw yɛ a subscribe wowia no wahyɛ kɔ Facebook TikTok na wo nua nso no ɛnya bi nhwɛ na mekɔ yi deɛ memfa happy birthday kɛseɛ paa ma Ivy McCarthy mepaakyɛw ɛyɛ wo nua bɛɛma Billy na sɛ yɛmfa ma wɔsɛ Nyankopɔn nhyira nkwatentene ahotɔ ɛne biribia nso ɛtumi ɛde ma wo afei nso obiara a wodi wo birthday ɛnnɛ no nso no Asanteman so TV yɛwerɛsi obiara saa mmerɛ deɛ yɛaboafoɔ a mobɔ yɛ kyidɔm ɛma yɛtumi de saa dwumadie ɛbrɛ wɔ mepaakyɛw ɛyɛ Asanteman so professional photo studio saa nso ɛna Shiva Yamim Asekamim saa nso na Adabov Steel Complex ɔmo nyinaa ɛsɔ yɛ asene medin de agya kɔsoɔ mene Billy na ɛdi saa dwumadie makram Asanteman so TV yɛsom mo so mpa